also one warning. Oyo Christonio, Oyo Christonio. I beni ye I beni. I beni no trese, I bebo so trese. Once I beni. Now papa no mo ya before. Now mo asefo ya before the one boso no ho ma I beni biara. Oyire kofo bemba wo be kire na kum. Also bemba no nim now le oyire na wakofo bemba obema fufu. Only ne kodan so a wonya asem. So let me tell the whole world, Namunti, Asem Abani, Asem Woni. Asem Kessia. Mystery TV. In the name of Jesus. So yasasi adenya sotumfo. Enuanu ne enuanu mo share wo Mystery TV. This is his minister of Christ. Prophet Dr. Benigo. Se sia ne epon sorry. Empabon kwa me ye mantuma ye. Na nema bi a meti na ekire me so na medwi ho a menti ase. Na call a friend to call a friend. Now say this is an untold story. Episode 5. Entino. Call a friend to call a friend. Sabri yakojen kratoaba. Fraunia. Na share. Yakojen kratoaba. And Kratoni say the gods of the land of Ewe have revealed some terrible secret. The gods of the land of the Ewes have revealed terrible secrets. Say, Yema, wa obe wari igbeni, na igbeni so ko wari obia onya igbeni a wa manehu because asemno abedu erade nase. Enunti na toguzikpe nogokpofo ni nyina abosu ni nyina se agiatum se mema wiase hu na se oko wari igbeni ana igbeni kwa ko wari a ese agbefumu ma wo hu Muamamre any baby a move. Call a friend to call a friend. Share, subscribe, ring it. Sesia, asemne etewa ye we be to us. Nan kam ye say ye untold story. Ye we the untold story no ebe to us. Ene ekuma onibrefo. Ase bokiti. And also beba ye the story of the Ewe land in answer. Amen. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wo lala odofo ede ne wo hawo ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa a wodi chenchecheche a wonya no aduro ene na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko Dr. Edikre Wowo and the American for Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego and you pray for me. Intercession Prophet Dr. Abednego actually kwanwo in Sawama to Ejiri Oreku Liberty House. And I said Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Now I said 027-8977-215. In short of 4 Kai so would be was Rona Semba na bibi crib. And your power. And your prophetic. The famous agent D. Me tell say mystery of mysteries. Our mystery TV so. There we are with Dr. Prophet Abednego. Prophet Dr. Abednego. Our mystery TV so. Nyamishra say we mystery of mysteries on Mystery TV with Prophet Dr. Abednego, the scientist wonder mind. Nyamishra. Yeah, hello. Your friend Auntie Linda, me just in here, man, trace. Me encourage you to say, on mysteries of mystery. YouTube, all the social media handles, any mystery TV. On follow now, on Prophet Dr. Abednego.
He's so powerful. Luke 6:46 said, why call ye me Lord, the Lord? You do not do what I say. Repent, I've told you. Tutu kafuodu fu aye bosumo ka kulomo ankasa monim. Edi ni aka Alafia. Edi na kasa so ye James Clark. Actor ba kope. Na me catch him say mo hwe Mystery of Mysteries. Ewo Mystery TV so. Na hwe YouTube, Facebook, any baby biara. Ewo abefo ntita no so. Yo, our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done in earth as it is in heaven. Yo, ye the radius is somewhat trained my yakojin kratwaba. Ye the kind, ye be the God, the gods of the ever land, their message to the world. Abusuma ever land na abeka sebi there are 7 years since abusum no bai. Yo, nansentem obi yare. Wa yare. Wechiya ana mame eyeda asem afi ni tintin ni tietia obusum ya besi so no fi eweland na won bi sa mame ni se ni kuru oyehini o se ni kuru ya agbeni won bi sa mame ni se mame eyampa wakofa okuru achi mame ni se wokun oni ni kuru koe ni wakofa ni kuru achi ni kuru nso aye amamre ansama ne yiri nsanko trase da ina nwasa enti kuma wa maame ni wina na ye bosum na bosum se nipa na mpa obi amba wo se kire o se wo mu de o ya egbeni nko ade na brante no o ya egbeni ni papa egbeni na bosum no owo busu no mu no wo kunu no mu na abusu owo eweland nyina agbefo ni na se no kware waachire aida so obekunu ana odine beye wo made okoho so amba bio fatu team okoware agbeni hwaniye ana agbeni so be ware a ka asem ne kire se onim no fawachi asem betum enne enye okunu na do ko se biribi nkire wo bosu no ankasa asori se won wo ye ho adwuma na enu na ma agbefo mema enyeye won nyama nyina e basa won ye amamere ana won di mraso ana won ka nkire wo yere no se wo ware wa untumi mfa obema foforo na wo bema ni so yere ko fo obema foforo na ne dan so aboso na kire asamre wo sisi a se edu nya ayedin antino abuso mo agbefo no ani togo ayewe eweland ni nyina se osofo asem na bedu ho de ye hweti ho na ye ne ya kire mame no ti papa na ejuma na brabo ya enye nyina eyeboso ana mame no so yare o yare na eyeboso na nyese obedu ewrade ho anka boso na kunu kura de dada anti sabri wa ware na oninam emema afoforo so na odidi mema achi so ya igbeni ahwo ho so ubekun ho oso ma woni oyo kristo ni o onyo kristo ni o aigbeni ye aigbeni no trese aigbebo so no trese once ya aigbeni na o papa no mo ya aigbefo na mo asefo ya aigbefo de won bo so no ho ma aigbeni biara oyire kofo bema wo be kire na kum onso bema no nim na ole oyire na wakofo bema obema fufu ole ne kodan so a wonya asem. So let me tell the whole world na muntie asem abani asem wo ni asem kese se se asem no ho se a asem na bedu awrade anim ma me bi o yare afa ye behwe se na wakofa ni kurachi they say wa confess na boso no say just one brand no ban so a ohun ni mobo aho wo tiru a wo ohun mobo wo ni me pacho wo ntie me pacho there's no mercy over there entino wa wari atra okuru
Yɛsɛ mmarima ne mmabaa bebree ayɛ basaa no aegbe bu so no sɛ wɔn ani abere te wɔn asɔre bekum nkurɔfoɔ mmaayewa ne adeɛ ɛna aegbefo mmarima a ayɛ basaa tintinto na wɔware na wɔtumi nkyerɛ wɔ yere mmara aegbe mmara deɛ a wɔbɛkyerɛ mu saa bere frɛ wo nua bɔ n'amanneɛ call a friend and share tell a friend to tell a friend subscribe na wobɛte more message ɛnti no wɔyɛ asɛm a ɛbɛtwa mu yɛpɛ sɛ montie gods of the every land have revealed a secret and Togbizikpe have said they are now coming to work wɔn mɛyɛ adwuma ɛnyɛ sɛ okuru na ɛbɛka kyerɛ wɔn nkasa bɛsɔre akyere nkurɔfoɔ sɛ wɔn yɛ police fo sɛ wɔn yɛ soja fo okɔware agbeni kogya agbeni akyi wobɛkum ho agbeni bɛware wɔ a bisaa no mmara bɛn na ɛwɔ hɔ ɔnso agbeni bɛware wɔ a agbeni ne ɛsɛ ɔkyerɛ wɔn ayigbe mmara te abosu na asɔre mɛka kyerɛ mɛwie ɛnkɔ ɛmɔ biara onyame nhyira yɛn ɛnka yɛn ho ɛwɔ yesu dim amen bye bye. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Onyame Bechire Prayer Camp, Camp David, Code of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yɛkɔ noma noma kurom a yɛnyi prɛbo wɔ kwan so wolala ɔdɔfo ɛdɛn ne wo haw ɛdɛn ne wo dadwen yare bɛn na ayɛ kwanko a wode akyinkyinkyi a wonya no aduro ɛndeɛ na mekamfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ɛde ama a ɛyɛ Prophet Dr. Abednego ɛna da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awurade ayi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wo ende na mekamfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo insanwama do akiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-89-77215 in short of 4 kai se wo twi bibi wo so na semba na bibi kram. Mystery TV. Hi, what's up, people? This is your boy Nanakia Brandt here. Hi, beautiful people. My name is Erica Sedinam Adwadaba. Kingsley Charles. Watching Mystery TV. On Mystery TV. Keep watching Mystery TV. Keep watching Mystery TV. We are live on YouTube. Go and watch us. Subscribe, like, and comment. Mystery TV. Mystery of Mysteries. Mysteries of Mysteries. Mystery of Mysteries. Mystery of Mysteries. Don't forget to subscribe to Mystery TV on all social media platforms. For any content that we drop, you will be the first to be notified. Share, like, and comment. Yeah, he tells him it's called Nakoshebi. Catch you there because I'm there.